we yet time wontumi ni Asante free Ghana say muda amanyefo asofo when wontumi ni Asante free muda o ka so be yi Asante free wo the time better ye ebebu afa so ye ne ye tra dem popo di ti Asante man ye nya na enye ye eti se wote se ne obi sore no wose ye trabwe no okase ti Asante a menu Asante ni e ma ne nyo ya otai no efitete ancient time na hwe man hene baako ye wemla ye wura dabe hene ba asmanya hene ba na wo hwe na le tutu hene bi oso oti ba bi a okeka nsem hunu etoto ayampe a ye ya Asante ena no he ya na Asante kope ba bi ma ne tena ye ne woto obodwa keka nsem hunu Asante man wode ne ho dada oni nkwaso mu ye nyi fa hodie no ne ye wo ye fa hodie dada efitete o Asante hene wode ne ho dada won hye Ghana ase to wunimu a Asante ye oman a ye betuma de ho tie ho afri Ghana mu ehemfo ntwotwopo bi ne nsem hunu bi a omoto omudi nyina no politicians mo na mo hye ase ye nimbo enu tiro opem so se wo chechechechechechechera wankasa ebebu abo onimde ti a okan sa ensama ekoba ene ade Asante man mutimi kohia makoye mo politics kura no na makohia na mo bo Asante man hopo Asante demoka bone be na de ayemo obi tomde ni won tuaka mi wura se mi bisamo Asante ni se mi bisamo te bone be na Asante de ayemo kuro be na abekọ a obenya nguraga jansen Infantino town ho anwa jansen ade nkwanta Mosin zongo Sabuo zongo ehene fa yeah adeshima mama munyina ha ade ache ba kubiem ade ache ne sere che nura de kai de asem bo hwede ampokwa metotro bo nsem oto nsuo ba wi aba hu ba hamba no ba no wadoma boy ketrema da bodwo ne moja die mo frisane a na eja okokroko onyankopon nadom arakwa na yeda so te ase ene efofie ene dua yi ene efofie sise kwasiada be na wotwe akwaside kwasiada be na wotwe akwaside kwasiada be na wotwe akwaside na akwaside no ne branda na edi animu no ene fe no kwabena nti saada no se wo bi saada no a oye oba ye fe no abena kwabena oye oba ye fe no abena kwabena nti se obete se bia o maami bi na bi di na abra kwabena maami abra kwabena na saada no ye wo no kwabena da bone ba kono no se oye be ma so a kwabena ena o mfe no kwabena to be wuti se so obi de kwabena na enso so de wo ho no nti na dua yi efofie ena ntantem so a ena ya som me konsuom efuto yakoya amane eni nkosua yensa yadomade yakoya amane se se fata ye le se Asante man kwaso Otumfuo nkwaso Ghana ye nyina nkwaso pankrono man kwaso me oya de Kesse me nkwaso me ne me yirim ne ma ye nkwaso me chitafo madofo mahwefo Kesse media na Kesse TV ahwefo nyina monso monkwaso madofo nyina nkwaso matamfo do so monkwaso na emo wanze sa wadwene dia nananom befro wasamado na wakoyiwa no enyamia wie tete obi kire ene fokwasie enuda ena yekokohia sabia nyaado a ye nyina Asante mawura Otumfuo de ote brawire ne krawire enwoma so yekohia ya Sagalanti wall yekokohia ya na no edi hu afofida ya omkoka ho abakosem ewo tech ya siapomu na enuda na yede edwabo Kesse no ehehye so na enu a esewani na ense okakire menim se ahwefo dodo no anya bi hwei na enu a menim na enu a de nukrani ejemensem na enu a adesua ni nyina ni dwabo ayebo ye nyina no me pu kompo ko hwe me chekeka ni me bi ni me bombu na titi ni me bi firim na hwe ni me ekwa na hwe ehemfa hodo ya omo ba ya omo nyina sha Asante man se omo free voter omo free hene kese untimi nkai na wo hwe kisa hene we nyina wo wiase ena atwabo bi sole na ode no toto Asante hene ho akrantie bi sole a ye enso kronso bi osoro de toto Asante hene ho no ha na ano den enu am hwe din na ade aba mitimi se enti we nyina se Asante ase na so obi sore na se kafra wo kaseti asikadwa na wo kaseti Asante maya na sa ahemfu no am woi na obo wo hene fa enu a de me hunu mani su nyina
emuaye ba mitirimu ne madwena medwene ni ho bobo nyina ne ho pinisie nyina no ene ahurusie nyina bebisa se na anya bia no mpo saa himfuwa nyina wo ho na koba ne sai no obreko de gem ba ne sai ene ye pa ye ho a ye hu ne yasene mu nenne obohu no hene twetwopoa bi no asore na sebe o kasete sikadwa no kasete asanteman abofra ketewa bi ya sebe wonim ne ho adware o mana no so a no kasete sikadwa o kasete asanteman huo ye na abra kwabra wo si huo na kyesa asem no modu wo se ne hwan asem bi na aba na nka ehunu ye se abo no takra na ma ne ye kese ene nsoso na mata no ye kese na sabia mu sabia nya ado a enka dotto be dotto no na firi huma huma ne kaka bomu wo ya huma ne we bom bia wo ya huma ne na kaka bom na ye kusu ene fa na dotto na milikisi so aye ntimi no no ena ka fa na nsamampo na koba na sai ene de milikisi ya do enu abi famu adwiri bebre na mtrasi din no kuranie na enije adana werho se eba ne sai na ohwe ehemfo abrempo amahina di ahene so na wahene bi sori na o kasete esikadwa na wana bisa se na nkantontom hampo ene se ko gina mpo ano afra sabia sochen sa sochen blamie ni asie ne mo ya ni nyina ye de ye ni bre ye otai ye ahoya ye adwobone ye pesemi nkumnya ne biase empanimfo ye wontoba bi wo ho ye se wo sene yonko a otaw enu ahwefo minim sa anya bi akra no mudi mani hunu bi muhwe bi na anya bi akra no Kesse media na Kesse TV minim sa mo so amanfo pi ehwe bi a omo niam esiko ene se de sigina na so na ohwe sede sebe eslamu se jata kantinka ahuna bobirim ano bisachi ahumni aham anonom ni anom contemplantem eslamu se ya sebia mu sebia jado a ho ampam nyankopon a onyankopon kekere no di asase so a onyankopon ni wa asase so a eye otumfo na wo ho se opɛ se wo mpɛ so ɔne be ya adwen so ɔne menya adwen so ɔbɛ ka na sai so ɔfa na sai eye no korɛ eye wa wasɛm na hwɛ se sabia mu sebe nyado okokoko wotena paka mu na wodi ahim na dometwa no ho ahia na wo hwɛ na ebrimpo a opemso ebaaye ekɔ asante hima ho ya opieye ebesena kɔ no edom ne himfo a na aka akire ewo mensia traffic light na se ho edi ba no kyese wo hwɛ woyi wani yiyi na awurade nyankopɔn ahenie pɛ ni hey! Oh, Debbie, never na home matai. Where there, Andra, I open you be German chess, as about us, why, when you answer was say, never any penny mirror. I won't see any broke chess, say, what would you matter crow? A dominus at Santa Crache, and Tacraches were 2 from Quan one Tacrache, or be any be. Why he so on Tacracha, fake, and Chantra, a Yahoya. O ye bia mene hu nanso sabia mu sabia nya adoa osomro wotua nantwie ho wote sabia kura woni nantwie nyepe efise so wanom nantwie no mo ja kakra amfa anore amfa nidi antra nkwamu a obewu asempa na maka no na wo hwe nura gi asekaifo hohoi na sefo o ma free voter ni nyina na awurade nyankopon na hwe na hu sampa oduma nkoma obode na body oboye no efe na oboye no wabo bibi onti ase onyankopon bo wiase a owode odi wiase no ne na no de odo onto ano se opɛ se wo mpɛ onyankopon tiri mopo ma me nka osem bi o ma me ma mo ye be se du aduonu aduasa enan ebi mpo agama bi a wapa no kra wale be se nan ne ma be se waha ne ma waha no ya oba ku bi a onyankopon be pagya no a oba ya obrempon a oda busuanim ana meboa ahwefo meboa na etiefo meboa sa na onyankopon bo ade enti se onyankopon bo a e na hu se nura esuna kura na esuna kura esuna potokura esuna kura pa na esuna kura kronkron ho na hu se ya wahenie ne wahenie
ahini mo ahini aburu ahini nyina so tumi aburu tumi nyina so na atwe sadia sabia mu sabenya ado a opem so tia paka mu na wo safontom from na awurade nyankopon katachie wahini efe nyame ma nkwatentene na wo nkwaso nyame mo ahoden nyame ma onyansa omo anyinkire omo adom omo akokodro sadia opem so odikai na se tu odikai obeye bie no menim se sa tumi no eno onyankopon de ama wo ebi kano ebi kas eto ebi ketire ena ebi twetwe abasa ena etutu asre ena yekeka wei na yekabo mu nanso sabia mu sabia nya adoa sabe kaflache onyankopon obo wiase no owode odo bia de ma no na doma kyade a ode ma no na se onyankopon sabe se wansi ohene na akofa henche osha obie no obekoto da na obie no obesom da na meka nyina no meka kosisi enra yewura de ote krawere brawere enwoma so opemso otwie ehuna nsaya uhuna wosai ehuna bobirimu a uhuna bibibo obirim ye odomankuma edini si asasi so say ya asasi de wonya so nyina ahene mu ahene nyina niti ne safwa ne fapem kofa bai no ibru adwabo ne eba no ya wotena ase ekoso no obeka asembi obeto asembi edeto ho na asem no ode beto edwa ode beto proso no mepesem no mienu ani de ne ahoblase akwanso yenko na mfe no ko twawisi nkɔhwɛ na yenko tie na no asem a ɔkan ye me kan we ama me nanan mu nyina ehunu sɛ asante date ase Enfie wo ha ne aduonu ni broni besa ekro no na fie ye sikadwade obia ne wo timi de nsa aka da atwie ko hin na de aba santam sikadwa obia nsa aka da enu ne kura santima kra enu ne asamto ne na santima ya bo na seske dwada tiase ne wo ho de broni antimi obi ani ho obetimi enu na me pasa me nana no nyina de hu za santima da tiase nanan mu ade hu moja na koje maye na Asante aduane ayede sika ayede ye noya ho yabaji sika ton yabaji sika ton nanan mo so anyesa iti nei mu nyina ran fan hyem mu se o se mokum ho de gi Asante man Mbrantia ne maba ne nyina nya do ne nya akoma pamfam Asante man tede na mu ye no emba nyina Dimitri Tuodi ejina ho ma Asante man sana me hwehwe free me nana mu nyina ho sese ya kaga na ho eti emumra na nhyehyeye ye diso memo bia wasa Ghana fo hunu ne se wo ye dan wuntumi asa ni Asante free Ghana se muda Amoyofo asofo when wuntumi ni Asante free muda
So Kesse obey Asante free with the time better ye ebebu afa so. Nti mom ye nyina mom ye mfa don enka mom ne entra. Yani ye tra dem popo di ti Asante man ye nya na enye ye. Ye de drone enka bomo na te ha. Minana no wo zongo nyina minana me no mo te afefefe anwrafo me ne na te amame ya baabi ya te fe na anwraga enzimafo me ne na te enzima hene beta traditional council Infantifo ehine wa ha wotimu bi na die bone ni aye dopen ni enche ko ba bi so benya Asante tan wo ho a na denti ni e kire do we na so mo de tan ehia ye Mumye nyina nya ba ko ne enfa mu aga na ma amanyo kuo no nyina hu se Asante ni mu a enye yie ye nyina ra enai me de shemu grama mu nyina ma hu se Asante ma da tiase yenye nipa nsini wo bia ye nyina ya de kro ye ba ko Emo men makwa mu obi anso nsisi Asante ya wose mu nyina mu hu ne se amanyofo ni nyina de wose mu hu ne se Emre ye ninka so Emre ye ninka so enti mom ye mfa akoma pa ne do enta ma bibia Wunya tumi na refri hu a Wunya tumi na refri hu a ka hu sa de wani mo twen Achame yes ye twen the free British Museum beba ye see abusumi 9 num no beba eno so ba na no ye de nyina begu amama hunu no bia hunu se ampasa abrofo no bewia ye ne makọ ya kaneti nyina be ya adwumaden ni abo eho moden ni de akyekire me ya mna ye amratia ne maba ansawe ni wi no yenya ni nyina ne emfa ahoden fa nye kure ma na na ta ni de chicha Asante nyina mo mama hodin na ho na mo fa mu nyansa aka ho ne nyama ni anan mo ye bida yan fie betimi aye Jose medamu nyina se nanan mu nyina medamu asefa papa na me nimu nyina na edi sa awoda ye damu asefa papa Adishima mama ni mse makohwe
makotie mudi mani ko twa wisi akohwe nana me pa chawo me ma otiri nkwa me ni hwe me de me mpa ebo ene ma desra dia ne se onyankopon wo ma wadwene a ebura dwene nyina so se de wakonwa no eso sene akonwa a echa akonwa bia no sana mesre nyankopon de ma je tosu mienu mesre onyinkyira apo ewo mu eso obi ti apo nyinkyira ahoden wo mu obi anyini pa so oni ahoden ontimi nkọ ontimi ma nya sa nyinkyira de bi da bi kokotwe ayempe pe nyinkyira ahoden pa wo mu na me ukotie me nua me nim se asema yewura kan ye oni ebe ya adwen na ansanda mekosa dwumade no so no Asante eye oman a na ede ne ho muntie ne yo na yewura kan asem bi wo se amanyosem odie yo emla ye beje fa ahodie no eduru ba bi ye Asante ene ye esei yemna meka utie na mpono eduru ba bi a ye nia ye politician panyimpa yewura osafomafo ebe kan se emra ye je fa ahodie no na Asante amagana na Asante ban ka ho we kire adwempone onipa da sadi wo ye be ka ye mpamai we kire adwene a onipa da sani adwene onipa da sani wo ye nim hwe kura no aduane ye to ahye de nim sapen eno aye wura mutie yo nyame na me ka ho ye je fa ahodie no wonim se ansa na Ghana ebenya fa ahodie enchese ye Kwame Nkrumah ene abrofo koye ye ebia wonim ko abakosam ne ko sua ana panyine bi enka bibi nkyerɛw sa wo be sunsum so a gunsa papa ema nsamanfo nsi bibi nkyerɛw emre akosi bloni ye je fa ahodie afiri ne nsama Kwame Nkrumah egie no enam apam a Asante ni bloni ye ena Kwame Nkrumah odi nya enyina so eje fa ahodie ka onya da na mpanimfo se ye kwatwa me ko bi ye kwasene misiri bi ne ade bon obodi na mentie Asante edene ho ekon ya jiwiase nyina fai Nigeria enye amamuo ene akwasi bloni a Nigeria Asante ko ya ko capture Nigeria enye na America wonim da wonim atane Kwame atakwame Beni yenemu a Nigeria nyina ye koin ko gye oman no eye dia na mra akwasi blodi obeba bibi ma abeto ahye Asante so no amama ya ne wo empoano te se mfantenom ne nkronkro gugu ayi nyina na omu nyina ahye Asante ase a sabre no omukoboa akwasi bloni ne Nigeria fo ena omu team up ena omu ne Asante ede be feel so ntokwa eti bloni be kon ya ko be kon ye no enya akwasi bloni nko ntokwa wo eye sankrofo nyina ahye Asante ase ene Nigeria fo nyina ena omu kabo mu na omu kire Asante akwa nyina ena tricks enso so enhyiranka nyankopɔ de sɛ de yewura opem so kan ye no wa koi fa ye japade bebre de koi nanso enam sikadwa tumi ye womu na sombo na kron na hyerɛn na kokodro so na ye butantim na burade nyina so na ye sunsum dirinti no wantimi amfa ne nsa nka sikadwa da enhyiranka nyamedin efiri sɛ so nyankopɔ hyira wa krama ntimi mfa mpaboa ete sɛ wote sɛ ne obi sɔre no wasem ye trap we no okasa ti Asante a meni Asante ni e ma ne nyoya otai no efitete ancient time nye ne o fi se ewiase sabia mu sabia nya ado a obi tawa o sere wose dia no anyene ne se o sa wasa no achia ne pa o bo hwere ma no wa sobre na no efi so otai eni aduro otai fi dompem hwe unim opem so asem osaka ne mu esaye me dan say politics ekoso ni ade nyina no no owom na yei Asante yehu wom enti wo politics no betra konwa so na wo se sabia mu sabia nya ado a akonwa no wo betra so ne
Enfie nan obekọ. Na mmom kokokokokoko a obenyina beto, oba beto Asante. Na obi a wo so ht Asante de wa nkonkomo so ebebo otiri so. Na piaw. Mi wura ma piaw. Me ma piaw. Wakasa. Na wo hwe ndo se de dwabo no esiko ya. Omai bodwa. Na nra amanhene. Pim. Na hwe manhene baako. Ye wemla yewura dwabe hene ba, asmanya hene ba. Na wo hwe na de toto hene bi oso oti ba bia. Okeka nsem hunu etoto ayampe a ye ya Asante ena no ha ya. Ena Asante kope ba bi ma ne tena ye. Ye ne woto obodwa keka nsem hunu. Na hwe wo hene bi oti ba bia. Okeka nsem bi gu Asante ma hu fia. Na hunu se sebe ya nyaa betwa ye be hunu akokono kase. Shaman hene mo amanhene. Unu manhene na ne hima pa wo da paka mu. Na wo ba na hunu se yiu Onyankopon wa bade na nsa no ofe de washira na washira de waka na waka entimi nua mesrew susuma Asante ho nyi wahi susuma Asante eho anyi wahi efiri se Asante de o te se de ya ontimi ne da samra na akwasi broni edi Asante so no edi ayi Ghana man nyina so no na Asante de ne ho dada no woni nkwaso mu o dabi enti sa nkoka se ye gi Asante man no ye gi independence ama fa hodi ama Ghana man no na Asante nka ho a me pese me ka kire bema opanyin me pa chopi eni de me ahoblase eni na wonim de wo ka kire se Asante man wo de no dada oni nkwaso mu ye nyi fa hodi no ne ye wo ye fa hodi dada efiri tete Asante hene o wo the court or the prison or the police and tell caneno you say ahimfia police obi e bone a ya sumani menhia no oba una ahimfia police a omo dressing different everything o Sante no wode ne ho dada won shaga na ase so wonimu a Sante ne shaga na ase Asante your man a ye betwa de ho te ho Africa nam so wonimu a o de akusa Komisa opanye bi no ka asem kire Asante wode ne ho se be kikira Asante betu atene ho Africa Ghana unim efritete e won kratem e dabem e wo ba bia Asante nso obi ase unim mama men ka asem kire we Asante de ne ho da ento ka se ye gifa ahodie no ama Ghana man no na Asante nka ho a ekoba ne sei na mokobo mopo mokoye mo party Otumfuo asem kan me de ne se o se epa mo bo nyina no wa dai ya huru no kra ehimfo ntwotwopo bi ne nsem huru bi a mo te o mo di nyina no politicians mo na mo hyase ye nimbo ehimfo kitikiti bi kra enko ba bia akra na musabi ka fra che mo na mo hwebom no kra no sabia mu sabia nya ado mo ne je ho Obete so obi asore okasa tie sikadwa okasa kira Asante okasa tie Asante a enya bibia se politicians no mo ana mo hyehye ase mo ni begu ase baako Onyankopon na ehira onyame na aka adantibu ni ma hwe omo Bible no kura no a Christopher de ye adwuma omo se omo nkrante no mu fanu no e de asem no kan ye Onyankopon one bo wiase bo bibia adanti no fa Israel se oman wei eye meman Onyame a oso oye okiri bone no oye bone aduro o bone fache ekoba ne se na Israel na obi kokko a oman bi kokko a na wakota na chi na wakire omo momfuma pomadaka munye wei na de pomadaka de kokko na de di nkunim enti Nyankopon no ano odobi ta bia na he na oso hu se nyame bo wiase no okọ afoso yeri bibia Onyame ne mayedu wode na koma wono so ti wo so ka Asante a waka Nyankopon akoma asempa o enye sesebia musebia nya ado a emfanimu na yemi o
ena nye say yo na me ya say de nipa nimu no ene sua de Nyankopon de nanam de ane adom ache de adom nipa no ene de nanam sabanfo ka che nipa no yanka bibi nkyira mo ene obi nsi bibi nkyira mo te wo kasa wolf otai eni bre ene yabo Asante samra ne nya independence no wode ne ho Sante ene won court won police station tete o nya no mention police station e wo ho no enye police station ene na ebeba wo eye tete ye wa himfie police won court won stamp a court said the court a stamp e di si ade so ayi so krata so man dimu Asante ene won ade dada ete sa wo pe fa hodie bi na wo kan na ase Asante nka ho a Asante de wan fa ho ne fa hodie na nso so no fa hodie na Asante amamu a kaye ntimi nya fa hodie da akonya ya nipa bosia ma Ghana man ma ne yeye so woni mu a adwobone otai ani bre pesami nkumnya enti nipa ni ahoto yesramo onyame kupo obo wiase a wodi enti obo obia ene de obeye wiase ene ade ode baaye ene ne hyehyeye ene de enti obaaye ene apam obepam ne susu ode ba onyankopɔ otirimopo enti de nyame aka no wo so mani mamu a onyankopɔ beto so wire eno tiri opem so se he wo chechera wa ankasa ebebu abɔ onim de enti a okan sa he ensama ekoba ene ade Asanteman mutimi ko sia makoye mo politics kura no na makosia na mo bo Asanteman hopo Asante demoka bone be na de ayemo obi tom de ni won tuaka chade ye be free ya ye de o ka ye tua bi aka mu na asam kura nya me de asam ye wura kan ye say me de say wo se Asante wo donti ye wa nwunaga jansen ye wa kwatia lai ye wa mfanti no town ye aboa ade aboa kura bi obetena ba bia na ripedi ne ho agrokura no ya Asante kai se ye won teteye ye wodo ye dwene daache ye kai bibi ye nya boni ayefo ye nya akokɔ edidi ya no twitwi fom ti no o ye kumase ya ye wo ade nkwanta ade ne nkwanta ade yo aboa ade ye ohurihuri ye osisoro ye wo ade nkwanta Asante kai se na ade bi wo ha na samle no se eduru ha ade no uye ade kode na manama kode na ade no osa na oye yi enti uduru kumase ya ye wo ade nkwanta ya ewo inside kumase ya ebe menhia adentia efise Asante nya akokɔ ene edidi ye de do twetwiri fam ye nyamwa ye tete yi ye nye onyame na aye onyame na aka ne ye won tete so ene na wiase adana buto na bia bibi na nka ne Asantini nam ho a wonu se de okoyi wo ya Asantini wo hwe ne kasa wo hwe ne nante wo hwe na blabo timi nuanum Asantefo me sramu obia ni ne huni obia hwe na blabo yie ma Asante sunsum no mura omu masikadwa sunsum no mura omu Asantefo a enam wo politicians amako wura mu a ene sabia nya ado enam politics ntino obi kan samfo ensamfi ensamtantai ade afasikadwa na Asanteman ho a onwene ho because of politics the obedient na funti the obedio na fu enkwase politics a enkrofo binum sabe omo ye nti okwase politics mu a wo de ayi politics to ho na wo de Asanteman to a obayi politics no akowura abem na fu won kai se ne nananom bebre te de ewura kan ye no se nananom de moja na be koje Asanteman to ho e de na wo ye e na wo de party bi si wo se sia ye be yi party no eja Asanteman on kai de obedie wo ye ohene no okowura politics mu a wonwene Asanteman ho sika obedie party pelifone ba na sa omanpanyin na party member panyin ba na obeduru no ho na omanika ka turu botom ana omanika bi tiramu a wawie ya nwina Asanteman ho de obedie ya fu okoka ni afa ho tai ne oso be ka no kura yetime bo pa ne abekum de ekoso wiase no omo gangs we beto abopa ne abekum obi kwoto beto asehye accident ni asehye ni amaka Kesse bi ni abetwa fa so ni nyina yenim e pa nkrofo bo nyina no yenim o Asanteman amukosia
mo party mu ne mo ya na kokoam mo ne mo hene ekosia ba bia na mo bo Asante wo po enti o man mo ya ne say ngononan ena Asante ma wai obi obabetra akonya so bia bu Asante ma kwasia ena no na obi de ade bi kire me ye nua ba ye se fe na afia Swazinator so ho ano ye nua ba no na o kan sembi asema o kan no eya sampa na o kan ye na so me sra me nua ba no se me sra no pi atem de dia me sra no ya wonyi mfiri ho wo kan sembi obi na yi kire me e o TikTok no o kan sembi wo se Asante man e de na wo mu ye be ko he video no ko video no mama engineer yi video no ne akohwe ye nua ba fia Swazinator no o kan sembi na mo me safia sopi oduma nkuba bleble na ye wate o kanya nsasemu a na wo kan kapa na nso so me srew afia memfa empanifo atem didi emem nya wate edidi panyina atem me srew wate me srew mi nuaba panyina no ye bosom ewom se empanifo se kokora manfere so obeto hwini mu a wo so mfere so ode asa wa behyem na nso sabi empanifo se panyini na no ye bosom mi nuaba me srew na ni masom okan wo se ede na Asante wa ha eduru me bia na ne fele kra so ofra Asante adentia wo se mo nhwam airport ede na wa Asante anika adapade bia won kran asema okan no okan sempa fia Swazinator asema okan wo kan sempa asempa na me sre no atem didi o mu no na me sre no mi nuaba me sre wate wudi de atua ye cha anwe na mono da me sre wo mi nuaba na okan asem no na me ti asem no mu aba me fa na me na bu ko poko hwe machi me esrem unim srem ncha me esrem kro bia bi nim solo na ye baako Otumfuo bi eto nyom wo se unim srem a eye ahwe nzongo se de zongo tie no sa na esrem tie se unim agega eye na wo hwe nima do se unim srem a na wo hwe nzongo na bi sa ho se ene esrem ni nzongo no etesai adwombone ene humbone ekuta ni panti ye betra konya so Asante ma ye muaye ena no buankra ya yesi ya airport de amaye uduru buankra port a asibo nyina atitim ya anye Kumasi airport me ko fuma ho huoi di aba ho huoi ya de enchance age ho ya anye oman ya say troka samra abrochehima eba abibi Asante mamu ha ya obehunu ya obeduru kro say this is city ya Kumasi na fan garden city no and a garden city na wai ayira minua ene uduru boliga enye Kumasi jon kro no memesew uduru boliga nye Kumasi jon ko ba kokora no engineer video ami yei menyi bi film uduru boliga obi a wonim de ameka bi otukwa wonhwe be free call boliga more than 30 years ansana obewura boliga kromo no go and see the go and see the street lights papa hwe Kumasi a adumkani abe na bo ho Kumasi a ofri so am run about ebesena batafo every new road street light ba kokura ni ho wona mana Komfor be pokun ye nim hwe kura no ene kotamale go and see obi na to no nyom say travel and see to kwan na kohwe kotamale ye ne atamale here na kokohwe enenye Kumasi jonkuri srem bone be na politicians e dia yemo adwombone wotai asisire pesami kumnya etirimoden Asante wo hi sikadwa ehutumi a eyebo hinti ana maye Kumasi ngonongonan mo be pe akonya be transo dia na mo de brebre
na mo de pacho okoka obi beka se bia okoye politics nya politics asemo enkran nya ne yonko ni kumase nanso so no ene enkran ewiase bibia o hwe a enkran na benya no kumase te sai garden city na wai e fa hene fa ya bro abrochire him abduru ha was this is city ya kumase ye kumase garden city no ya ene enam santie benya garden city radio ene garden city no kumase e fa hene bola ene emini nipa kajetia ya mahama be ye esi ye ba bi esi ye besi na yenye foforo so ye anwene ne se yakansinsemu so I'm run about ye dia kokan so I'm run about ye dia kokan ye see be yes interchange dia maye na nwe ye kwa didie ba ye ka ofrogum ye dia sa kokan anwene ne se e bia ho okokan obeka so ye politics must for bread politicians minyi twi nya do no me ya pese ade antia boni baina ena opem so kan na o se asante boni bai ena ye wura kan ye o se ye de ayemo mi wura se mi bisamo asante ni se mi bisamo se boni bai na asante de ayemo kuro bai na abekwa obenya ngura ga jansen Infantino town hwa jansen ade nkwanta mosin zongo sabo zongo anura agurade yankopon ehine fa kirame o ma ye twe ho ahia hene enso asante obenya okomensia mensia yenuanom amanfrafo nko a na twa mensia ahia e kire de wa kire odo tima enka ya ye wo ya dwini pa ho ya dwina foforo ho ya nima awohoye e pupu obo na so da sukachia boni ba ne de aye amansa ya obi asori a no odi asantefo atem no odi asanteyina atem no odi skadwa atem no okeka nsamfo no okansamfi wayene twetwofo bi atiri ba bi no osori a no obetro no okansamfo emfrani masem ya nananom simfrani masem na okasa ena be hwa hinie hwede be hwa hinie na memfa bram mu obia semina na mama hina mugu asante ha asante amahina no enya bia mo hene fa ma wu ana ma deda wona nanom de ho beto ho ma asante de na ho fama ede ma asante no wo ye bia to aso na asa wo ye bia jai modum politics nti ene wo hene bia kana no ato bisa patemu na daja so na nka besi dai na nka MP ebedi akonwa na MP kro obedi akonwa no no one ne krom hene e twemba nson why ukono ne se no wan enai be na ko woti aso enso mu ahemfu yi mu na mama mo ho kwai ana ma wa nyina e koso a oman mu na ko obi ko parliament ya wo hene no dia wo pe e na obeye MP bi beti ba ni krom abeye politics abeye rally wo hene ko won so no akochia no ne nyina ya de ehemfo no matoto mo ho ase ama mani mo nya atonsiom ana obuti atiaso e ka no bo hene dia na nipa hopo na ne ho popo no onene ne ho medo kwa hemfie no ohunu de ofa ntimfa e na oka hemfie asem kra obi amu adai mutumi ne wai e fa hene na kabeya dembeya nwanwa se twabo hene biti baabia no amana no so no akasa tie sikadwa na aman hene moti ho obi antimi nsi agi obi antimi nsi no akana no atum eti santeyina na kan sori enkoma ni muaye okon bra twamu o na nso so no so obi jimi a mane hu so wajimi wo ya no fofoto a ye do sikadwa na nka na panyine so trafie ma nkwara we na nka so panyine so no woni asafo mu hene o we na nka senno pa ne me koso a bidi mani ko twawisi ko hweye eno amankwa akomo ye kosoma santeman na bidi mani pa hweye na hwehye fa hodo a na hwe ohene bi otete baabi a ye muhwea na hu se sebia nya ado a somura wakosi na ntwe wo sebeni na ntwe ye pe ye num pokura se ye hene
so muhwe wo hene ba na betumi no ato sikadwa wo hene ba na betumi no ato santehene hwan na betumi no ato sikadwa ama hene ba ko pempo esode a wo hene wo ye dede no nya oyonkoro no wa bejo no odi nsem hunu na hemfo motete ho se me na me ya hene wei me na ye wei me na ye ko ya ekon be na wako wo na be ko de na wo ye wona nanom e de ho to ho wo betena akonya su na nei wo hene wa bayi wa wo ti akonya su ei nyansa ase de na wo ye na wo hwe nu ahemfo awodo na kwase bitumi sore na okasa ti Asante hina na to wa na wo se ka wa fa aduro kwa na ka wo di ti okwa hwonum na wa bo ho tuo na wakum ho sesai yanduwa ne se na me afọ ne hata na sa ifi ne kosie hwe tumi mu tumi hwe ahenie mu ahenie Kesse ne si kron na ye fe na ye kono na nnoma bi ya wo si kwaye mu ya wonya nnoma tewa na okasa na ye bla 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 na okasa na ofa ho di obi ansi hu na osena da blaka ya keke anu mu se sintuam ti kwa sempa nyini bi asori a na okasa ti Asante man na okasa ti Asante ni na okasa ti sikadwa na ofa ho di obi ansi na gi opem so o ti asem okaye o se dia mu ye bia wo sori ti sikadwa ebe kwa bokwa wo so ebe bobu tiri so no mapampa so sikadwa ya sori ati anti no Ghana man wo se ho ntoye eye tumi wona aso waduro wabere ukuta sunsum ukuta tumi ukuta de owura manhia ho a oboa ebe dofom ti so de pie fra bontene e onyankopon na ahyehe ya bopo no dada ya chekere dada wo sane ensane wo yanyi wo ya bia nye wo hwanhwe na enso so no wo kwa no wabo kontra hwe na ahwa me cheche so ntime ncheme anoma bi so no wo so hwa me cheche wo ntime ncheme oboa wo kuri test bagina wo sene mem onyankopon na ahyehe sikadwa nyame na ahira Asante to zo ta Asante a nyame betwa aka wo bebre wo benya sika o enso benum nura hodo obia na duma chede nyame de bo no se nu atade wo ya na hye me na manhia na hwepa ehimfo akono ehimfo titru enini asebo ejata ne abebe entwi ni mpuro akoni adenjam apremle ni asebo na wo hwe apremle ni asebo eni adanchamu a opia ni sunsum ni tumi a na sanoma bi esore etwabua bi esore na okasa tia sikadwa na no mepam to mo ko hene mu wu ya na mo fa hene e just kasa ewiase de onyame aka no enu a na bebamu wo twetwetwetwetwe a wo ye kwa wo bopopopopa mo be sane ma bopo efirim na tententen efiri tetetetete ena mabo Asante wopo abo still sikadwa tiase sikadwa sunsum tiase sikadwa kra ye adwuma na kron na hyiren efiri se yan soka ne amfansi kudu ase ne soka ne de sika ne adua so na hyiren se na sikadwa hyiren tuta sikadwa wo obegwani beguase obebre no ha beto na wankasa nkokomo so ebe boss na de behwe ase bye bye.